Yana ɛna yana meka no sɛ wiase sɛ mula wɔ mu a, ɔho anigyeɛ bɛ fie. Ɛnokorɛ. Wo biribi asesa. Wo biribi asesa. Sɛ mula sɛm kɔ yi a, wohu sɛ wo confidence level no kɔ ɛwɔ yɛ soro. Ɛyɛ different. Mogya mula yɛ mogya. Ɛyɛ mogya because wotɔ atade a wopɛ hyɛ, mpaboa a wopɛ, aduane a wopɛ. Wayɛ wo ti kama so wate Fɛfɛɛfɛ. aseɛ. N'ano a wo ne ɛyi CJ kun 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 wo se ɔma wɔ ayewa mu yi. Ah, Na ne ayewa mula mu. sɛm Ne mula ɛyɛ a- sɛm kɔ yi anka wei nka menkasa mmerɛ o. Ɔnkasa ka mmerɛ. CJ ah, obɛtumi kora frɛ no wayɛ ɔda. Simple. Nti CJ wowɔ hɔ apɛ mula gu bɔtɔ mu. Ah, bɛrima Wate aseɛ. deɛ, bɛrima deɛ, ɛnna ma bɛrima yɛ bɛrima no. Ampa. Ɛnyɛ aseɛ hɔ nko a bɛrima wonam ne yɛ bɔɔ taataa adeɛ bɛkye, ɔbɛɛ to nnwom, ɛpra no ɔto nnwom. Yɛfrɛ wo daddy. Ɛyi mi Nyame ayɛ o, mɛkamfo ne din na ɛsɛ mula sɛm Mula yɛ. kɔ yie. Because ɛnɛ na ɛbɛsu. Ɛbɛsu. Enti ɛnɛ ayɛ fiada yi, mesrɛ wo, me mulafoɔ, moma me nhu mɔ so ɔho mete hɔ a na ɛsu wɔ me phone yi so pɛnpɛnpɛn, mɛkɔ na ɛyɛ mula na ne Abena o, Abena bɛgye wei ne yɛnkɔ because Ya, ɛho asɛm wɔ da wobɔ krataa ne mula nsɛm yi ne afotuo yi nyinaa. Nti no ɔse, "Show me the mula." Show me the mula. Who Sɛ me mula holds no. the money calls Ɛy. shots in family meetings. Ayɛ critical. Woni sika a yɛmfrɛ, yɛhyia kora a yɛmfrɛ wo. Na abusua no kora werɛ bɛfi sɛ wo maayɛ te sɛ woba a wobɛyɛ deɛ. Paa, ɛno ana Lumba deɛ ayɛ nnwom no. Ɔsɛ yɛ sikasɛm. Kasɛm nti Lumba mensu, nti wei deɛ Abena mensu. Ah, mensu, ɛnɛ yɛ biribiara, fiada, ɛnɛ ɛnɛ yɛ yɛ meda fiada. mene Kofi Asane nti mula bɛsu. Ah, wo ne Wate? hyɛ deɛ ɔho. Ɛyɛ gyidie. Okay. Wate? Okay, megye di. Oh, yes. Ɛsɛ baabi a hyehyɛ biara no ne fie da yi Ɛbɛpie, sɛ ɛbɛpie. mensɔre so yi so deɛ na mula no asu wɔ momo no so. Wo phone no kora na wɔ silent dabrɛ asu kora na adeɛ kyɛke hwɛ. Mula bi yɛ guy nti ɛwɔ sɛ obiaa wiase deɛ sika kakra ɛhu sɛ ɛno ɛma ɔdɔ koraa gyina mu. Aha. My dear, asikafoɔ no mu a wate sɛ osikani bi yere ɛɛko da? Dabi. Wohu sɛ wɔn ani mula no. Wɔn na Ntɔkwa biribiara na nko a manso ne ɛho yɛtwe sekan hia wɔ ka ne imagine. ɛbɔtuo. Ɛbɔtuo. Ah, Ɛho nti hia. Daily Graphic de article kɛseɛ wo nsa ka Daily Graphic a, Wobɛte wobɛtumi mula n'ase. akenkan Wobɛte ɛwɔ mula mu. n'ase. Ɔse, "Show me the mula." Who hold the money calls to the shots in the family meetings? Ɛhɔ no ne asɛm no. Ɛhɔ ne asɛm no. Ɛhɔ ne asɛm no. Nti no wo nsa ka a, wobɛtumi akenkan yɛkan nyinaa no, biribi wɔ mu a wobɛnya de afiri mu. Ɛwɔ Daily Graphic page 4. Ɛno ano. Ɛfi asɛ hɔ a. Ɛno a ɛhɔ a na ɛwɔ yi. Nti menhyɛ mentoa so ɔho. Mepatwɔ, menim sɛ wobɛyi mula yi kakra ma me na afei woakɔ Oh, w'anim mesi a hwɛ wo momo no so ɛbɛsu. Ɛneɛ monyɛ ne ntɛm a na menyɛ roll call no. Yɛ roll call no, bobɔdin, bobɔdin, bobɔdin. Ɛbi ɔdeɛ ɔmo nim ɔmo ho. Ɔmo nim ɔmo ho. Anaa memmɔ baako? Ah, ma menkyia ɛyi Honourable ɛyi Kofi Adams. Aha. Aha, Honourable, good morning. Roll call naa no. Wayɛ dada. Hey. Fa wobɛka na mula no su. Yeah, Honourable. Oh, Ah, ne nti ɔmo no, ayɛ adeɛ. Good morning. Aye. Ɛntɛnsi. Ɛntɛnsi. 10 years ni nti no ɛni kwan sɛ ɛyɛ saa. Okay. 10 years mula deɛ. Monyɛ na ɛnɛ so yɛ Friday. Ɛnɛ yɛ Nyambɔ ɔkyena so Friday. yɛkɔ wedding. Ah, oh, hey. Ɔho. Wahu dɛ Yɛhia hey. ɛhia mula no. Because ɛkɔ ɛsɛ yɛyi bi ma yɛ nua baa no. Saa. Na ne mula nsɛm agyina ne nan so. Agyina ne nan so. Ɛhɛn. Na wo ni mula abɛɛ dan yɛ wedding a yɛyɛ Dabi, dabi, dabi. yi na yɛ mula. Ɛyɛ mula. Aha. Ah, nti no. Afia. Monyama no nyɛ fɛ. Monyama no Daily nyɛ Graphic fɛ. abɔ krataa nti page 4 wonya no kenkan bi, wobɛte mula no ase. Wowɔ bi a kakra bi nkɔwia kakra no a wowɔ no ama no agye no yie, ɛbɛtumi anyini ayɛ deɛ wopɛ sɛ wode yɛ. Na World Bank nso support no ho nsɛm da wobɔ krataa. Daily Graphic nso de aba. Sika no deɛ ɛdi kan no, yɛhwɛ anim sɛ November bosome no mu no na yɛn nsa atumi aka. Na afei botaeɛ no na ɛhia no o. Ae, ne yɛtumi de ayɛ. Afia, Ɛho asɛm, wobɛkɔ so. Ah! Wobɛkɔ oh, Ah, dabi. Odi. Asɛm ba nyabotere. No. Odi. Afei asɛm ba nyabotere. In Yɛnhyɛ, fact, me mula head no wasɛn de me wasɛm nti no sɛdeɛ wokyeɛ no ma menkyea mula no, meyɛ sure sɛ bɛba. Mula, na ne nipa mebɛkyea no yi. Oh, dabi, kyea. Nti no me mula head, Ɔyɛ hwan a? Ɔman hene Kwabena Sante. Oh, ɔman de ɔbɛyɛ ampa. Oh. Head of mula. Ɛhɛn, nti Kwabena sɛ Asante ma ne nso wɔ ɔman baabi yɛ a head of yɛmpɛ. mula, yɛtwɛn. Ah, afei na Ah. wotwɛn anaa O se ah? Wotwɛn anaa Oh, ɔse it is coming. Oh, ɛna ɔmo yɛ ma ne fa ma Oh. ne fa nsa. Yɛka deɛ aba a wo ma me bɛyɛ deda. Ɛne na Mr Anson Akwa Charles, mekyia wo, wayɛ wohyɛ kyɛm a. Head of mula. Na makyia. Ne odi akyi abɛkyia saa, but ɛho hia. Ɛyɛ ɛhia Ɛma nipa paa. mmɔ din ansa ma honhom ne nkasa nkyerɛ Ɛnɛ wo. fie da yi anɔpa yi a Mesɛnde. because Ah, mewɔ me papa baako ɔwɔ US, Chicago. Ah, Uncle Tony, ah. Ɔno deɛ ɔtumi surprise me o. Ah. But ɛyɛ ɛyɛ wiase ehu o. Ɛyɛ hu. M'ani nna koraa na papa yi na ɛsu. Ɛna saa surprise Mula, ebi wɔ nom a mula, ɛtumi mula. ba at a point a wohia Wohia. paa sɛdeɛ ne sei no ɔho. Ah, bena. Mesi na ayi no ɛnura akyi Wednesday no ma to fuel ma to ama sika na momo na sa. Mula na sa wɔ so. Nti mete dan mu dwe me ho a mehu sɛ biribi na mekɔ am sɛ ee papa wei Nyame nhyira wo paa. Ah, mesi Nyame ne ebi mo Oh, kasa. Ebi ɔne bi mo kasa. Eh, ɔne ebi mo kasa. Nti Enti ɛnɛ Nyame ne wɔn kasa. Yes, don't envy us. Bɔ mpaeɛ srɛ Awurade sɛ ɔnyi wo connectors ma wo. Saa. Ɔnyi wo mulafoɔ ma wo. Amen. Sɛdeɛ ne Ɛbɛba sɛ mu me nso. me mulafo yi ɛsala Ɛstart- yi. yes, Eh, ɛbɛba. ɔman hene di kan. Ɔbɛba, ɛbɛba. Ɛɛ, emu na bomfi a ɛbɛba. Ɛbɛba. Ɛyɛ gyidie na yɛde nam Ketewa bi asase so. ɛnsɔ a, Ketewa bi ɛbɛba. ɛnsɔ a, but ɛno nso nkyerɛ sɛ ate ase. Kyerɛ sɛ emu yɛ duro. Kɔyɛ wɔn koraa wɔ fie. Mula mula. Daily Graphic da bɔ krataa no. Enti World Bank support reforms with $900 million. First tranche expected in November. Ɛno ho asɛm. Da bɔ krataa yi nso de aba. Afei yɛhwɛ anim sɛ UGMC wɔn bɛ establish trial of medicines. Ɛno wokɔ page 10 and 23 a da bɔ krataa no nso de aba. Yɛmma yi mu bambɔfoɔ wɔn tua bena ECOWAS mpanimfoɔ wɔn adi kan ma yi mu wɔn yɛ nhwehwɛmu nom ne adeɛ. 2024 Nyame yɛ yɛ adom a yɛba abɛto aba, enti police sɛ wɔn bɛyɛ wɔn adwuma yie sɛ bambɔkuo ɛwɔ abatoɔ no mu na si yɛbɛtoɔ yɛatoɔ yɛatoɔ wie ne nyinaa no wɔn bɛyɛ. Yɛbɛkɔ page 16, Daily Graphic de ɔbɔ krataa no. Na Ledzokuku ɛyɛ unique assertive voter population. Ɛne ɛhɔ deɛ yɛsɛ since 1996 presidency ne deɛ wɔbɛnya, nanso wɔn MP ɛsesa ne de bia 4 years bia MP bia nkɔ two terms da ɛwɔ Ledzokuku. Nti ɛho asɛm mesrɛ gye berɛ, Daily Graphic de ɔbɔ krataa page Wonim sɛ 16. constituencies a wɔyɛ saa deɛ no yɛ na metu kyɛ kɛseɛ de ma Kɛseɛ, wɔn. Nti obiara mɛtena so ɛmɛyɛ sɛ magye abɔ so. Nti ɔmo nni one political no, party no, sɛ wei no, deɛ no. aha yɛ strong mu. Nti no wokɔ aba si wokɔ yɛyi wo aba a, wobɛyɛ adwuma. Yes, sɛ wopɛ sɛ Ɛwɔ ɔmo sɛ yɛne maintain yɛn wa da hɔ saa, yɛ adwuma. Ka constituencies nyinaa Ɛte saa. ɛfa a anka bɛboa 2024 deɛ. Oh, ne sɛ deɛ, mo show mo red no, cards nneɛma no paa. asesa. Aye. Nti meyɛ sure sɛ 2024 ɛnyɛ so so normal sɛ o wei deɛ aha yɛ deɛ, aha yɛ deɛ, ɛsɛ no more aha yɛ me deɛ, aha yɛ me deɛ Dabi. bia o, dabi. Ɛwɔ sɛ Yɛ wo adwuma fight no, for mpuntuo. ma ne reflect wɔ nipa no so. Ah, Saa. na afia mete hɔ no mahu sɛ me constituency biribi ɛkɔ yi a, ɛdeɛ na obi bɛka ma no asesa m'adwene. Nti yɛsrɛ mo MPs, ama mpanimfoɔ, ideas no deɛ ɔmo wɔ de bia meka na implementation no Ɔtwɛn ara so ma election berɛ so na ɔde sika brɛ wa tutia no. Yes, Ah, adeɛ no ɛnyɛ tutia fɛ. no. Adɛn na wobɛtumi ayɛ na wonyɛ ne nɛ na wotwɛn sɛ abatoɔ berɛ no bɛsu a ɛna wo sesa wobɛyɛ me kwan, wobɛyɛ adeɛ bi a maka ho asɛm a yɛnyɛ Aye. nkora bio mu o sɛ sɛ yɛnyini. Sɛdeɛ ebi si 2020, September 2020 ɛde asɔ akɔbɔ fam ɛsɛ ɔmo kɔyɛ Nkɔkɔ Sports Stadium. Yɛto aba wie yɛ falaa 2023 mu na Ɛyɛ yɛwɔ no wei. wei. Ɛɛ, ɛne sɛ yi nti wo sɛ yɛba bɛwura mu na wɔn bɛ start ayɛ. Aha. Na onipa na ɔmo wɔ Ɛma no wei sɛbi na ada wo dabi. saa. Ɔmo adwene mu adɔ, yɛkɔ yɛ anim ɛne yɛyɛ no saa, ɔman no yɛbɛkɔ yɛ anim. Obi antake yɛn for granted biem. Na mewɔ aha mame ɛne mame fa wei koraa deɛ na Fa toa so, Afia. Ghana ha na ayɛ NPP NDC nti a na papa wei Dr Ankra wahente ɔno ne vision no ɔsɛ wobɛtumi atransform Ghana. Ɔyɛ independent presidential candidate. Ɔsɛ ayɛ yie NPP ne NDC no yɛnsesɛm na sɛ bɛyɛ no ne asɛm no, ɛno ne yɛ problem no o. Yɛntumi anya akokoduro no sɛ okay, yɛnyi NDC NPP nto nkyɛn ne yɛntrae ɔfoforɔ bi ne Yɛntumi yɛnhwɛ. nyɛyɛ. Baako no a na nka yɛwɔ gyidie yi. Third force. Ah, nkɔm keka ɔmo ho bom ka bi anka yɛ yie ɔmo nso Enti de bia na akɔ adekoro no mu enti Ɛberɛ ne bɛso. Ah, Eh, yɛmmɔ biribiara mpaeɛ. wɔ ne berɛ. Biribiara wɔ ne mmerɛ. Aye. Nti the Ɔsɛnkafo fact ne that kae. ɛno ano no sɛ Bible no nso wonim mu kakra Oh. ba quotation na wonim Eh, ha hɔ. sɛ wei na yɛ ate sɛm yɛka nti obi atumi ka ba sɛ quotation na abena bɛkɔ Afia fie Afia ama me. ɛyɛ ɛyɛ ɔbɛfia. Woyɛ okay. O deɛ aha yɛ kwan ho. Aha yɛ kwan ho sɛ wo so ɛnwom no nyina wei na ɛyɛ ɔdɛ. Ɛno nso ɛmɛ dɛ mebɛ ɔkyerɛ. Ɔkyerɛ Ae, nnwom no. aha yɛ kwan ho. Ampa. Mentumi nka nsɛm bebree Nti wodeɛ saa. mene wo hyia bɛka kyɛ mboa. Afia, yɛkɔ yɛ nim. The find out Obokrata no page 8. No. Dr. Ankra hints of clear vision to transform Ghana. Oko page 8 and the city FFF for the ha. Na yi LGBTQ is evil and abominable to our values. When ɛka sɛ National House of Chiefs for and wɔn ka sɛ ne ho kwan sɛ ɛsoso so koraa yɛgyegye gye to mu. Nti ɛho asɛm the find out Obokrata no de aba. Yɛnkɔ page 6. Pia mpanin wɔ mmarahyɛbadwafie mu, Owura Bagbin, wate baason nson kuo wɔnyɛ nhwehwɛmu mfa saa leak tape no ɛfa IGP nsɛm no ho. Nti The Finder de ɔbɔ krataa no so de aba. Ghana yɛsi yɛyɛ so grateful to Professor Aidoo, Professor Ama Ata Aidoo. Wɔnya no baabi korɔ nneɛma books ahodoɔ a wɔatwerɛ no ne adeɛ ɛho asɛm de ɔbɔ krataa yi. Yɛgya no kwan korakora no, yɛakeka saa nsɛm. The Finder de ɔbɔ krataa no ɛde anɔpɛ yi wɔno nso ɛde baeɛ. Na abena, awerɛhosɛm bi wɔ page 5 The Finder. Akoraa 1½ year, afe ne fa, afe ne fa, Elvis Ampɔnsa Boahen, ɔwɔ Abesim kurom, wayera, wawu. Kyɛ sɛ yɛku no. Ɔyerae, wɔn hwehwɛ no kɔhu na yɛsɛ yɛku no. Aw. Ne ho atiti nom ne adeɛ, nti ɛde hu ne suro ɛna abɛhyɛ Abesimfoɔ. Na Abesim sɛ ɔka another story bi no, Na Abesim saa teacher bi na otwitwa akwadaa no de ne ɛde wɔn hyɛ hyehyɛ fridge ɛnyɛ mu akora no. baako o, like otwitwa nkora de Ai, hyehyɛ. nti o deɛ yɛbɛdi Ɛna akyire. wiase wɔ ha yi. Nti wɔyɛ sɛ 1½ years na ne papa ɛso wɔn di agorɔ wɔ kuro wɔn Efie awia no mu mpɔtam hɔ hɔ a nti a. ɔmaame ani ba ne ho so no, wɔn hu no. Aw. Afei yɛnkɔ ahwɛ, yɛnkɔ ahwɛ na 1½ years akwadaa, nti wa woyɛ sɛ yɛma wo. Nti ɛho asɛm de ɔbɔ krataa no de aba. 3 years nie, yɛarekɔde 615 rabies, nkraman yadeɛ. Ah, Rabies cases. True, ɛno no 5 year old boy a ɛwu. wafiri mu wɔ Kenya ase Asante mantam yɛ fie a, ɛyɛ ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ awerɛho, ɛyɛ awerɛho, ɛyɛ awerɛho. Na saa kora no koraa, kwan a ɔfa ase wuyɛ no so ɛyɛ o, ɛnyɛ sɛ parent no koraa ntaki Watu anammɔn watu anammɔn akɔgye nnuro wɔ akɔ. pharmacy. But ɛhɔ no ne problem. Ɛhɔ ne problem no. Abena, ɛno akyi na question mi bisa mi sɛ wokɔ pharmacy shop a, wobisa pharmacist no, wobisa sɛ hwan ne pharmacist, ɔno na mpɛ sɛ ɔhwɛ me, yɛmmusa. Na afia bi a yɛmfa no sɛ woabisa ɛyɛ mmea deɛ na wobɛka. Ɛno nso wɔ hɔ because wei ne case, 5 year old akora no, ne case no so, wɔn duru hɔ no, wɔn de wɔn amusa fine. Wɔn Ɛno amusa. yɛn nyinaa yɛayɛ ne yɛ a yɛsua no, yɛduru hɔ a yɛbɛbusa. Wɔn amusa, ɛna nipa no caretaker no ayɛ ne ho na wakeka nnuro abɔ mu, ɛna assurance a wɔde maa parent no nti no, ɛno parent ano no, ɛha mo- ankɔ ɔsɛ- fɛda bio. Ɔsɛ, "Ma mo nha mo ho Ma mo nkɔ nha mo ho na baabiara." deɛ mayɛ ama mo yi, Ɛno ano no. ɛno ano no, hwɛ, Ah. obi ba 5 years Abaamua. Ɔtete abaamua ɔkɔ kwa. Nti pharmacy shops ahodoɔ, mo nyɛ very careful. Mo a moahyɛ da abie na mode nkurɔfoɔ bi atena no, ɔmo nhyɛ da nyɛ pharmacy. Mo nni nimdeɛ no. Ɔmo ne nimdeɛ no na ɔkeka nnuro bi abɔ mu yɛnom, yɛsɛ monhwɛ no yie. Nti The Finder de ɔbɔ krataa ne deɛ ɛno no, ɛm sɛ na foforɔ bi wɔ mu, but it's okay, wodeɛ memfa nsi hɔ a. Daily Guide deɛ ɔbɔ krataa no ni, Abena. Sorry. Sorry, mo sɛ code bi nenam system mu. Afei anom Mewɔ nsuo. nsuo. Saa. Sukuu ne me deɛ, but Anka mpɛ sɛ wode bi ebinom fa wo na mu menim. na- oh, me okay. Ayo. Nyame nhyira no, aba da yɛ wae na ɛno nso na wode ɛyɛ na wosu. Oh, afia. Ɛnyɛ easy. Afia. Ɛyɛ ankasa Afia. ankasa. Nti mete wase na me akora metie na makoma Abosome na 8 o. mɛdrive. Watumi Abosome 8 o. Ɛmeyɛ ntoa so nɛ na ɛya ɔho te sɛ wakum nipa no awie. Ɛdeɛ ne yɛbɛyɛ no ɛnkosi hwee. Ɛhɔ yɛse Na nhwehwɛmu ɔbaa bɛkɔ so. nyem. Bɛrima, mmarima, monyɛ careful ate, baa paa pemfoɔ na baabi a ɔkɔ wo Yɛsom yɛ no. baabi a na ɔwɔ no ntia, ebi a nka yɛ yɛada yi bi a nka ɔwui hɔ a, because ɔbaa pemfoɔ a yɛapem no, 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 a bɛrima yi ɔnyɛ nipa. Nti yɛgu so twɛn sɛ nhwehwɛmu no kɔ na ɔmo de ebi a deɛ ɔmo bɛnya Tie, ba papa na no kora afei ntumi nkasa. Ayɛ yɛakɔ. ne ntasentase, ɔka no aka sia, ɔyɛ a wɔkɔ no wɔsa aba, kyɛ sɛ wɔkasa yee. Yɛbɛyɛ Obiara ne yie. papa yi. Afia. Ɛmfa akra nsie Daily Guide na Amen. menwie. Oh. Menyae. Oh, yeah. Akufo Addo na Kan ne nyinaa. wɔka nsɛm pa fa Professor Ama Ata Aidoo, ɛno a yɛgya no kwan, nti ɛho asɛm nie. Na Apex Court nso ɛsɛ Nyame yɛ adom a, nkora na ɛne nanam kwan ho ne nenam srɛsrɛ adeɛ November deɛ ne yɛhu ɔmo fate. Child right activist Owura Bright Apia ne ne group no, ɔmo de akɔ. Ɛdɔɔso dodo. Mate. Ɛdɔɔso, yɛsrɛ mo, wo deɛ wobɛtumi ahwɛ no, wate. Ɛno ne asɛm na no. woha nkora no, moha nkora no dodo. Ade na mode nkora fa atete mu sa. Nyame bɛhwɛ wɔn. Nyame hwɛ so dada o, but it's about time a wɔ sɛ parent, wɔde yɛ parent na ɔyɛ, woyɛ parent a, nka wo wo ba anya ne ntoto hɔ saa. Mate. Ɛsɛ wode Afia. awoɔ no a. Asɛ Afia. mate afia no dɔɔso, wotwa Sɛ agya. Yɛwie. Okay, na ma menyɛ dedication wadaroma sɛ duru Friday si a no madi w'adeɛ. Mate.